Nana ABC kon bia so eso bompai ebi adwumadi na se sia de oje title so for ya nyire ho a baby ene mekeka kono abrowe oye age title no ai edi ene no emze mi bi kwa na tuma ma na o de ma ne bompai no wi a bacho da bi woni ne ntokwa no de no akire e beba so bacho ye se adwumadi na se na bompai bacho nsasa bro say hey agozizi say ozo mfa me mfia agozi boafo na bacho bompai ti awa na se adwumadi na se ye bompai Nana me pacho bompai ye na ye sedwuma so far sati fa mic ne man na ye pino bompai de ne o ma ye fima no o pa e mwa so ba ya se de ne fimo kwe nana ye bi bompai ye ti awa na ye sedwuma de na se o ye fine pa ai bompai be ma botia me tamfa botia wa botia kozi bo afu botia me yankopɔ twa di ampɔ Jesus Christ Amenka asase ya kanu ya yes me de mense gunu so obenya nifra bubuo enu nyina badwiri amen amen kozi boafo kozi o ma me mpa kozi na da wono o ma me ayeka ye if you don't know, you'll be yesterday na ma grona ye de. Na ye bia bompa ye hya se ye wura ye mo akwa ba. Ya eja. Tacho din de say. Ye from me ya wo champon. E pacho fi ne ba. Pacho mi free adanse abadwum. O macho o phone. Of afa no ndum ne phone no na afi ye nkoye no nyesa na akofa trouble kese de eba. Me bacho eden na duodu a yenko enim bacho mama ne ne se me ba ya ye frɛ no mafia waware anu oni ne kunu ati aware ase enti ewumana ne kunu no ebedi tu manim se wo huna brantie bi a woni me ba no edi agro wo isumase enti no me kasa nkyere me ba no ana me frɛ me ba na me kasa kyerɛ no a ana me pɛ abrantie ne number ana me frɛ no me fie na me ka kyerɛ ne sɛ mase de asɛm bia beto manim na enya me de me ba no sɛ woni ne di agro a waware nti ene ne ni agro biem me ka sa no wɔse enya no korɛ eti me ne nyina akɔ me ba na maame ho yɛ abadwum ema okosan ne ho sɛ ne me kan a ema ofre mase no kura aka kyerɛ ne sɛ so wɔte sɛ wɔno aka kyerɛ ne sɛ ne mpran ne eyiri biemu a obɛsa man no nti wɔ ka sa menim sɛ enya no kura nti me dia magya akyiri di enti ɛwɔ mu a nanse ya na makyiri ba afrim na yɛde ayie no kɔ abadwum nti yɛ on the 12 ya yɛ no bacho abadwum na wɔ fan kyerɛ ɛwɔ adanse akokare wobɛduru akokare junction no konfo bi sambod si hɔ no mfutukwan okay aboase kwan ya aboase kwan no so okay enti me waye na se ana me ba na ma me bɛfrɛ me sɛ brabɛs ne kɔhwɛ de wo ba na yɛ etimizo na ni ne nyina kra e kasa e ma me de me ne mama no ma osie kosie funu no ba na se mentare hye me na ifinti me road ma no e ma osie edi mi ka se obi a wosi me ne ma sisi na de na wo ye na me tu America koe dina adaka na ki kra kutam na me de ma me bla panyin se wonye ne yese ma afia ya ntimi kwa kohwe na ba timi kwa na chize de ekɔ na no odin ɛna mma no so de ne kɔ kwape a sofu bi wo hɔ no mo se de be ya bi a obenya na hoto obompa ye ma na me de ne ba afie ti ade chi kwasi ada no me sa de ne kɔe ɛma obompa ye ma na chize yare na still akwa na ekɔ soro eti adwuada na nopa ana Esther bi ka kyerɛ me sɛ ne ade ne si kɔ no yɛmfa no nkɔ asɔre fie bi na ɔmo hwɛ na yaresa na sɛ ne ni kɔ na nyɛ nam sɛ ne wɔno me na o ma mere na de ne kɔ ɛba akumase kwan yi so ɛwɔ asɔre fie eti yɛn awie ayie no ukuada na me ba na me si hɔ no me kɔ na gyɛ yare no still akwa na ɛkɔ soro nam sɛ me de me ne ma ɛba kumase ya na masan akɔ enti anadwo no
be no nkro time na me ba be ma frɛ me sɛ wono ne di abaya na chi o frɛ me ka kyerɛ me sɛ sɔfo na ka kyerɛ o ma me sɛ wonyi akwala no mfiri asɔre fie na me sɛ akwala wo asɔre fie na anadwo sabre yɛsi wonyi ne deɛ na sɛ akwala no obewu ana enti na sɛ me hunu ne me bia na me sɛ ne sa na tie deɛ me kumasia enti won peka na onkofa no no mfa no nkofie na ade kye a ebu hunu ba bia yɛde ne befa ɛna gya opɛ kai na ɔde ne koe enti ɔde ne koe na no pa na me frɛ busa sɛ ze no kwase no wɔse wɔ no kra no anopa no kɔ asɔre fie bi wɔ patakro ɛyɛ nakaba sɔfo kuso nsuo to so nsuo no deɛ ɔka ne sɛ ɛyɛ duabɔ nam se na duabɔ deɛ na hifa na wobɛtumi ahwɛ no na ɔse yɛn wɔ ka sɛ wobɛtumi ahwɛ no na mmom yɛmfa no nkɔ hospital na wɔnhwɛ na pomudin ansa na sɛ wobɛgyina to na asɔre fie okura na wagye no nam se ne muntu amnika na momfa no nkɔ na ne ɔmo de ne kɔ enti ɔmo de ne kɔ na ɔmo de nsuo sii ne so wukuada no ti ɔmo de nsuo sii no so ebia saa brempo na ɔmo abɛduru fie enti ade kye ya wada no ɛna me sister san frɛ me sɛ sɛne ade ne si kuro no sɛ ɔmo se eduabɔ de a ɛne adomanu nso kɔmfo ba bi wɔ hɔ no nti ɛne saa na tie de a moma yɛmfa no nkɔ hɔ nam se ze me okuma se anti me ba tie ne wobɛdom me na modi kan de a ɛna ɔse yo nti wokɔ fie ɔna sɛ mere ne nua bɛ makora de akwala na duru ɛkɔ ayi no kɔmfo no hɔ enti me wɔ hɔ na ɔmo frɛ me ka kyerɛ me sɛ ɔmo hia ne kunu ɛna me pɛ ne kunu number ɛna me frɛ ne kunu sɛ asɛm sɛ na asie na ɔmo wɔ ayi kɔmfo yɛ saa hɔ nti no bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ efie ama me na ɔso wɔ no so ɔbo ase yɛ adeɛ nti bɛɛ 2 hours time nam sɛ asɛm no nso hia enti me kasa na sɛ kɔmfo no nso asoma me akɔfrɛ mase ne maame ama na ba ɛna ɔde to n'anim sɛ asɛm sɛ na asie na akwala no so sɛ ne osi da hɔ no sɛ yɛahwɛ anka ho asɛm akwala no ahwɛ a wobɛhwere ne nkwa deɛ ne saa na teɛ deɛ a pɛ woba nɔmba ma me na memfrɛ no na neɛ maame no pɛ mase ne nɔmba ma no na wɔfrɛ mase no nti wɔfrɛ no na wɔba nti meme frɛ no na wɔse wɔba ɛsɛ nyame kya deɛ a ɔkɔduru nti ɔkɔduru ɔyɛ kakra na kɔmfoɔ no kunu so frɛ me ɛna ɔde to m'anim sɛ asɛm no aba no sɛdeɛ ade no sitiɛ no sɛ mantua mmirika ama a ɛnyɛ na mesɛ sɛ baabi a megyina me so masi ni meyɛ adwuma okay nya hwee na ne mehunu me mpanyimfo na mpa ɔmo kyɛw sɛ asɛm ato me nti ne momoa me ɛna ɔmo se kɔ na ne ntempa me kɔfa aka na me duro nti me kɔ na sɛ mase ne na busuafo me so me ne me sister ne me ire na busuafo nyina ne nyina kɔhyia hɔ yɛkɔhyia hɔ no asɛm a kɔmfɔ de to manim sɛ me ba no ne kunu abodua ɛyɛ bɛma na me ka sɛ mo nsi no ho biem no onsi hwan ho biem onsi me ba no ho biem na me ba na aware no saa bɛma no ɛne me ba no akoda ama mase ne ne yere akasa wɔ so ama duabɔ abam ɔmo mienu ntam ɛna ɛnya me ba no enti no saa na teɛ deɛ a ze akwala ne nie mase ne nie mo so mo abade a ɛne kwan ya bɛfa so ne sɛ yɛmpata mase no sɛdeɛ bɛyɛ a obɛnya kwan na wasa me ba no yare na ne me ne me nua no mo ɛkɔ agyina nti wɔm yɛkɔ agyina baeɛ no ɛka sɛ ne ɔmo ayɛ na yɛma no kosua crate akokɔ baako ɛna wɔm sɛ ne korakora na me se kosua crate mienu akokɔ baako ɛna bɛrima no na busuafoɔ nso kɔ agyina wɔn baeɛ ɔmo se ɔmo nye ade no asi ama waka ho asɛm wɔse ɛnya no korɛ nti sɛ aba saa deɛ a nya deɛ ɔbɛgye ɛne ɛsɛ ɔno anka deɛ ɛbɛyɛ n'akoma mu ye na sɛ deɛ ɛbɛyɛ a bɛba no nso no ebia maame no deɛ duro ka na ɛbɛboa ɛne ɔso ɔbɛgye 5 million na me se masom ɛne yɛda aseɛ nti yɛda ase wieɛ no ɛna kɔmfoɔ no nso ɛka sɛ ɔbɛgye 40 million akokɔ mienu snap mienu kosua crate ɛna odwan baako nti wɔka saa no kure ni atoans na ma start sɛ mesu because ɛdeda so ani baabi a adai skani hɔ metuma ni a me ni baabi a mekɔ akɔfa sika na free confirm bɛgye 40 million ɔno ɔde na asɛm ato no ɔno so bɛgye 5 million
The number so much would do any open budget 5. Comfort than a budget 40. Can I do? You call Jantua a patch of anti ecosi 22 million. A year confounded the Ujai Bako, Snap Mienu, and Kuko Mienu, Kusia Crete. And I'm a J. Penny said, Sunday, I'm a banner city. Sama Forsua, Acolano, one ye, and a jar. And you remember in a night, say, the atom and nedry. A jamade banning a moi. If you hadn't a numbrano, a couple more women down as a dear conedry, namin and Namco for so patcho, said a bear, a babuami. Ain't he a yana minyaka cra? Eti if you women dana numre, and I'm a sa call, Sequosiada, Cacrana Menano, but the Bequacosre, said a bear between Adani Vianama, Mebano, and Yana Yaresa. Eti Mikodru, if you know. Ana antimi de nam se no se sa na tie de a eye abrantie na oni me ba no di sa bone na amakofa sa abrantie no so okro be so wono so wo boase ote boase pepa ocho ote kro na oba no wo so na pepa ocho da bi ani e me di asem no be kwa koma police fo na yakokire be ma no na e ka na me bo no wo be so karim because mintimi e mo sa aka no ko tren ko wi am okoma ponchire ni nti da bi ana no pa no me baba ma no ja me ne na nenam ana ye ko akokere ekoye case nti e kwa no o si case we no enya de o mbeso because hunhum asem nti me mfa nkoma nananom na me si o mate enti me ba ya pe ma nkofie kura na me ko nana kwape akonti hine ho ana me ko tu na nim se nana asem se na atome enti bua me na ye hwehwe abrante no ana wose na abrante ne de beda ne yenya no number de a ana me si o de nam no so ma oba krom ho no no na damfo no enti no me ko no ho no ma kwan a mefa so a menya no number bia no menya no number ana me de eko abrante no na mkoka che se bla ya mesro me pe bla ko jo number na me na aka sembi ana wose you no de number ma me do de number ma me na me de ko ma na konti ne no frɛ no so ohia no enti kwasiara no bai eko anwumre kakra na ode to nanim say asem say na ablanti ya be ka kire menti eti say ono wase anya no kure enti kamebu ya fu no wase da bi say ya kansa na so wase anya no kure a fu ani ko na kokohwe na busa akola no say ebia na awrefire enti ko na kokko busa no onu wadamfu no nyina mo ne ablanti mu nko eti esi abontin no ka kire me say awogo abanachi say omo ebe fa ne back school nti ofa me chew me man nko na nya me bo akosi ada no aha djuada obaba na nyina ya ko na ya kwa akoda na dua no na me si yo eti mi ja no kwa mo okoi eti djuada na no pa na me ko konfo no ho na me frɛ no na odum no phone eti mi dia asɛm na sa akoto na kontin no ana ono so frɛ na enko na me se nana dia ya na dia mi amekɔ ma ko gina mi aye bibia na wi a asɛm bi a wo bia no ne ahwɛ aka ana djuada no me ko gina on ye ska kra me de ko ye no me de ko sre na odane dua no ne ma me etu odane dua no ana me frɛ be ma na me nya no na me de ma konfo no se wonya ablantie nini eti odane kasa na ode ma na me se obi a wo se me ntwan na yemla ha no na ze wo he no akati phone no me frɛ na wa amfa biem na ja ye de be ye wie na me de me bae eti me bae na me san de beto na nananim se o moa me na ye hunu kwan e be fa so ana danana san frɛ no wo frɛ na wa ama etu o hye me na wo twe se memra na ebia na waba eye na wo twe a etwa mu nkosi ara me koye eno so wa ama ana me se nana ze me hunu ba bia me fa because I can't so adamanum dia I can't so se me fa nkoye akola no honto no enti kwan ba na me fa so no wo se so a wo ma me hunu dia me ye me hu bia enti kwan ba na wo betumi afa so timi me ka se nka me de ne be ko ahemfie na me hwedi na me se no me free a me ko boase da bia akode aba no me so krom ha no na me wo enti sa na tie dia me de masamba ba be dan inshirafo because da bia me tie inshira na kwan a be fa so e be hwe ablantie no de na bakumasia na e ka na me bo no wa ba betua no so obi a wo no wa ware a one ne yire ena tie watimi a kwa han dan e de ama
abaya no sɛ ɔmla matrim na ɔnyi sika mfa kɔtɔ nsa nkonko gyae na yere ne kuru no na ɔmla me no ntra ana msi dabi saa sɛ mo wedi me mpre ntimide ba na me de aba bɛda mo saa sɛ mo wedi wo mpre wo ba na de abɛda aha yɛ nhyira 104.5 Ewiase mu nsɛm dwumadie ɛna efiada de na huru sa na asɛm ano ɔdin ye pa ɔba ware fo ne kuru te bɛma fofra dada no sɛ ɔngye nsa nkogya bɛma no nware no ɔmɛware wɔ no aha dama no ba no so ate aseɛ ɔne na hyase o mu bieja mu dwam saa bɛma ya bi sɛ ɔba no ɔba so da ya me hunu sɛ ɔbɛma foforo ma gyo sɛ da menim ho hwe hweyio was bibia ni ho hweyio si bibia ni ho na bosoma kasa wo kasa afidi obey ena aka afam no a otada ho ya be ndai sese oba no wo ana wote ase me pa cho wo nwu yo o hin sese a ze o abadwum the condition to say na ne ho atɔ no ana duro kan no de ɛyɛ de ba o kyerɛ me sɛ odwan na yɛ ntwae ni nti no kyerɛ enwie pɛyɛ o konfo ni fie ana wo na ba hu ankasa wo fie wo ma me kwan sɛ konfo na kwɛ sɛ yɛ hu ni panti wo ma me kwan ma me de ne ba fie o mo ware yɛ di mfie sɛ ɔne ne kunu no ware yɛ mfie sɛ ni wo mo awo ba ko ba be mfie be enan as ekunum ni me pa cho abrante no ye oba no ho ade oye no ho ade me ana megye ho ade no omo kwa sori me pa cho omo kwa sori omo me no nya kwa sori ba ko da bi mfie nan no ma wo ba ko me wa cho wan na ebre ba no se obi abrante no sha ase se ode na adwen bi dada oba no wan kasa no wanya no ntiye bi asa me amenti ho ana message ma me ye no so no ye de me tutu kwan nti no na me nim se bibi sa because me frɛ no na wo kan se wonim no ho hwe nti na me nim se enya ade se bibi asan wo ho bi ekopom se ayi ya si ya wo koyare ya ekopie mu wo konfo no ho no na me nim nsɛm pii na wa kyerɛ me twa me ho abasɛsi ane ahwɛ nsɛm ho paa ne sɛ sie no brantie no ɛyɛ no korɛ sɛ wone ba no dai na ɛhefa ɛdan na ɔhama no no ɔkɔtenam na yɛden na ɔba baako timi ɛware mɛma mienu wei wɔ dan ɛba ne awade na wiase ɛyɛ sɛ ɔkɔ no bi to ne bafa na de bia to tiri fi sɛ bia na sɛ bi mpraduasa ho woni fotofo fi nsɛm hɔ yanka bɛkase ɛboa nsɛm pii ɛne wɔ wiase kuya bieje bitese no tutu to pa mi twai na amanya feelings anu abamani na hweyesi fom
Oh, you know what the incommode did Anna? One medium commode Tambe na medium commode. Oh, how can you only medium commode that? Ora, your pacho tea. What's the waha? Of I that being yes, and what's the okay? No be because my 15 year old in the panel to air. Miss minimum, you one of my ideas, some anime I can't find one and maybe I wouldn't bother. One say, ye buy and common ye and one in Mudansi, one in the power, no able with each day, see between wedding common who says some no cray. And I say, no cray. One of them may say, Kayana number, see a tear, your name number down file, your name down soon. One I don't number my fro. One with the matron until Yanamonia but take a crowd. What's the waha? I won't ask some two, and I won't hear bow. So, what we can say, but any cause of 15 years, if you are over casting, if you are over air, and I say, now 15 years, and now the letter. Okay, I say nobody in Comoca Cantinian himself. I want to say, my Jumana Moyano, one will be idea, in 15 years, and I will be to. Yes, I was many panaya where I found out in the panato air. Yeah, tell you that's why next time, baby. Now, yeah, share about Framin Quantini, Comoca Cravada Roma. Me pacho or the saying in them, so one Atua, Yakwana shedding, say Alcobanisa, now our rear Nimus and some near the hobby brain, a witchery, and so many day. Yabas, I say, Obana, what to say, or Roma. Oh, never remember to mean to Obano or baby now, so baby on. Hello, Val. Meet you. If I join you on the TCC, there be meaning in Tamati. Okay, a bass on our giant Casabana. Obama says, and my Obama, no time my own idea. One of them are for floor, champion, I'm a cocaine. And I'll be man for high diamond and say, when you in your man free me made them. Now, on you can't say, or behind diamond, I don't call high diamond, no be in your man free me made them. I know, and to understand the panel. And I got 9 into me or limit change. Okay, that's one of my mother who you just say a brown and it's now bonus suspect and I was so one plan. Now on a driver, H.M. Pran, and I'll cook and I could and I want to was here. Into no idea before Jayawa as a best son in him. I don't know Bearman man is Kako had the best son in him at the coy. Into a new and sign a Diaboy Bayajuma and Anyasa. Naman to what I'm a no, you know. In Tamunti, and I know or men or champion me who in a Mekakae. Mekabia would be none, saying Yanocre, no, the Siona Papa, no. And I'm missing which I didn't see Yanocre. Okay, the boy knows to own our canoe. On a year can I have on see a drabany. Maybe to the cash shower. But what banner walk canoe? 1 in 2. And I do am an end the home, I would me friend. Emma, me, no, my take it. Call no, my beside girl, no, every dinner saying Yanocre. Number no, a dear or what was or to me change it, you know, Beman, you know, my own body. With me, no body, no one the phone, so make me fat, no, my take it number no, no, my friend Beman. My friend Beman. That man needs to make a cool crowd of hey, who are you and who are dear? Or to make a cool of force. Ewiase be pani enti enu no na just duabono efiri he obana na ya no o sign ho no di duabo sign ana enu ta na tie obano o di duabono e sign ho se enye ni bibia ne ni pa na me tuma ho se obi bi no no ana wo di sign ho akire ne na no wo wi awandane ana me se nyame na me bo wo dua no enti no me ma me for so se kenkena da ni dia nda ni dia no because wo ya dia no me mahu it's a war ya dia no and a man flow na maybe sour na won kan okre na di dia nda ya kan se wo pe so de tete wo na so wie no anda na wa dia na so wo teno ma de na nya wo dia se wa
asɛm ya no ɔden panyimfo so krɔmfo wo ne nsa ne just ɔno a na pɛ na wi a ewuo na etuo aka no enti yɛnhwɛ ɛba ne sei no asɛbɛma no ɔkɔe ansa na sa nneɛma we nyina yesi ɔkɔe no ɔkɔ no sɛ aya aware guo kura ana ɛte sɛ wɔde nneɛma na ɛkɔ ba mo da so ɛte hɔ ana sɛ agu kura ne sa me no me ne no wɔ ba okay baako ɛna wɔyɛ ba nso a me wale ne hyɛ ne kawa okay me wɔ hɔ mmelepi na me bia me pono ato hɔ ɛna me pie yɛ ɛna wɔfrɛ me phone so ebisa me sɛ me wɔ he ɛna me sɛ me ni fie ɛna wɔsɛ me kofi a me nhwɛ adeɛ ɛwɔ me dɛm hɔ ɛna me sɛ me dɛm hɔ deɛ ɛde ade na me nhwɛ wɔsɛ me de wɔn sane ɔka waba bi gu hɔ mo Nhyira fan me no want na biem me wa sɛ na ma te sɛ bɛma no ɛsɛ wɔyɛ yi wɔn fa me kawa ɛmere me ɛne me nsamle me no wɔn wale wɔbɛwale no no ha dan ama no Nhyira fan nti no me no ɔka sa asɛm no fan me te sa asɛm no a wɔno wɔsan bɛka sa asɛm no anyɛ ma de foforo ɛna me frɛ ne papa ɛbɔ na ma ne sɛ sei na ne ba na ba bɛyɛ ɛna me frɛ ne papa baako nso ne papa nyɛ frɛ Mr. Kwaten ɛna me bɔɔ no so ama ne ɛna me frɛ ne papa nyɛ baako wɔ Kumase ɛna me bɔɔ no so ama ne wɔn deda ɔno na awale na no me bɔɔ mo nyɛ ama ne ɛna me bɔɔ me so babu kyerɛ panyin ama ne ɛna me bɔɔ me maame ɛna me bra mo so ama ne ɛsɛ sei na waba bɛyɛ na me ni hɔ ɛna me so me kakere ne praise fan sɛ saa no wɔka deɛ a me ba bɛwale no maama me gyina wɔn fie amfa ewuren gene kawada ngu hɔ anko gyina me ne fie antie amfa fo amfrɛ na antie man kan kyɛ sɛ na fie ma wale yɛ na mamle kwaso ntino so pa ɔmommla no ɔmommla me yɛ na mamle kwaso no wɔnkɔ na me so me nkɔ mbaabi enti edidi mu hɔ mo na yɛ frɛ na wanfi tata me papa na no ɔte ase no wui me papa frɛ ne family no ɔfrɛ wɔ ma sɛ wɔmommla na asɛm bi ɔhɔ biara no yɛnka ma bibia to entwa me papa ne deɛ fan ɔno ɔka kyerɛ me sɛ wɔyɛ panyini wɔnwu awale no wɔnwu no nti deɛ ɔhɔ biara no ɔsɛ ɔmommla nso ɔfrɛ ne family ne frɛ obiara nsi hɔ mo ɛna me papa de kɔ ne nkra akyi ɛna asɛm no na ɛkonkɔn hɔ ma ɛna 2015 ɛna wɔde pake ne nneɛma ɛde kɔɛ 2015 yɛ kan sɛ 2015 that was 4 years nie ɛna wɔde pake ne nneɛma ɛde firi me hɔ ɛde kɔɛ enti no me wɔ hɔ mo no fan enti me pacho efi so ɔkɔmfie nan ni ɔkɔɛ no ɔmba back ɔmba biem last year me wɔ hɔ ma me ase me wɔ hɔ ma no na me ne papa kasa na me ne papa kasa enti me last year me wɔ ma no wɔ bae sɛ ne papa sɛ wɔ mela back enti me kura me question ne sɛ wo papa sɛ bra back enti wa mo mu ne dia dia kyɛ sɛ wunya no ho samre no akɔ anya mfie miɛnsa mu a akɔ anya last year de na yɛ so akɔ mfie miɛnsa ho last year Christmas December no mu no ɔbaeɛ ne 3 weeks pepe ɔba Sunday ɛdɛ ɛtɔ so Sunday ɛyɛ 3 weeks ai na yɛ buru nyada na you know 22nd last year na 22nd sɛ ɛno ɔsan kra me sɛ wɔkɔ ne nana hɔ ne nana yale nti wɔkɔ kɔhwɛ no aba ɔkɔɔyɛ ɔbɛba wa mabi ma etwa bɛɛ sɛ month ni akyiri
ɛna ɔbaa nso wa ama me ho straight ɛna ɔkɔɔ ne maame mo hɔ nti me cheese na me kɔkɔhwɛ me kan sɛ me wɔfa nti me kɔɔ na me kuhu sɛ wɔ hɔ ɛna me bisa ne sɛ na nti waba ɛna nti wuntumi ɛma aha sɛ na wa no bisa me sɛ ankaade baba ankaade ɛna me so enye bibia nti hɔ na me de me gyaa no hɔ ɛna me kom fie no ɛna me kɔfa matade sɛ na me kɔ adwuma no adwuma ma na me tell sɛ yɛso wa han ka asaba be si asaba yi ne niama wɔde baayɛ no asaba be yi de kɔ ɛna me frɛ ne papa bɔ na ma ne sɛ nipa na a wɔka sɛ wɔ mmra no me ni hɔ mo yɛso asaba be yi ne niama na ne maame ɛne sɛ ne maame nua baako bi frɛ ne Dina wɔn ɛso wɔn anya kan sɛ obi boga bi ama no ɛwɔ Kumasi nti onyi ne niama mfiri me hɔ no ɔmfa no nkɔ no ɔmo de ne kɔkɔma wale okay ɛna me sa so ɔmo de ne kɔkɔma wale a me de me ni problem ɔnkɔ nti firi ɔkɔ no ɔnya me yiri bi ɔnya me hwe nti no ɔnkɔ no baabi na me so me ntena me baabi nti ɛno no ɔkɔ ya ɔma bi ma ɔde te yare no Edrejes oja wari mfie na nyina no aba won nkyɛn pre baako a wabedu nkyɛn na wɔtwe miɛnsa oba me ho na wɔtwe miɛnsa me de me ntwanto ɛno de mo tena sɛ kru ne yire a oje ne tumu a wɔne ne dae bibia a sɛ mpanimfo anu bɛm kasa ya but oba na me na me se ka me nye no but mpanimfo anu bɛm a ana me ne papa ɛso frɛ am ka kyɛm sɛ ɔsrɛ me a yes bia the main traso yate ase na yanwe ni say agya mpacha ba sa na ensa na wode ba begu wo dem ho no ensa na obefa ko ya na wode koma ma na ensa nda so e wo ho besi ne pacho se me pacho ensa na wode ba ye no o ba ye no obefa ensa ne sa de call back e koma na agya no ma na se ensa nda so wo ho besi samre ensa no ba bi odi gu ya no me kaje nse mese sansana na meboa tera sugu ho sanu gu ho ma ebe si samre last time bi oba ho mo e ka se oba be hwe me ne ba no me ko e na imu ho enti no me so ma mfre na misa no se are se wono oba ye en wo be sesa ye ana se na mfre no because na no ho ye mahi. Okay, offer ambacho wadaroma yenye ni say a oya woyire ana onya woyire sesi no wo hu ni say oya woyire because the kwana be man dem fast nti no onya me yire wone be man o mudi mawu awuje pa no dem fast because be man it me bie na me ka tere me say se me san bie man no ka tere say wone me yire eda na me bi sa ko mo dem be ko be kwa ya himfie akokobọ me ka e che say ensem de mebre. Okay, nti say ade wuji tu musa fe de onya woyiri ebiem abusuafo te ase me no say abusuafo no omo eye na ase wono no e kan say ya sabutan ya fro obia no obia mfi ni aye no etiri mimi hu say wonya me yire me sana me hu no okay me das me ba cho woyare ye wakọ hwe ne da na say na ohunu oh me oyari ye kura no ene dare ene fiada ene uku ene fiada Friday ene fie ayi kura me ko hokokwe na ebe na de ya kura me ko hokokwe no oh okay na abofra no wo ho ana wo ne wo akwa mate ma de ba to mfie sai mfie nso oh okay enti sesi ana ba na se yetimi de bibia atutu ye wie na kan ho to no na afei obanu ho echo pa abaja atuma na paul chesa wale eja wo kwa na yedi we di wa ka wo boko bi mate o question na em say answer na de ama me no enti em say de ewo ho no enti me pacho ye bebe na kire no odi nkomo ne akwa be fa so ebetumi aboa na yetimi pacho be ma na nkasa na o ye sa de no watimi na kasa mene ewo dia ho tebia o de bone abamu ama akofa asem kesiesie aba no me ono be ma no kura se me no me be ma te na no kasa kura ba so onimu ne de amini mu na no akwa se me hia no na wo hia no
na wo ye ne dey me go ne dey want to be ne hwe masa me nya kula wo na me na me kokko kontoka oya de so wonya sa kokko duro no timi atano na je so hia wo krakra akofa asem kesi aba wantimi anya no hwe oya de afia ebeda wase na ya hwe ko ebefa so a ebetumi abam na yetimi di atu ye ma so betumi aba why erade nka ho pa edase abusuafo yenu abema wo ware oba no pacho oba ne dey say a friend of mafia oba afia ne din na afia no a I was saying to me, if you are not there, the patron and Sabe Cabrantena, Abrantena, or ye, Sa Adem, Nankin, Action Comocacra, Nankin to me, or Obomodin or friend Patron, may Bass see an Yasha, a President Sacano, near Nidum Commoni, Senya, Bearman, Okuno, Acasano, Mafia Papa, or no so Canada, shall see Benya Beme, near Comodia, a course, Nafi, Eddie, Afahon, and the BC, Wagen, here, Papa, Facebook Live. Bra Nsra 104.5 na onso be hwe de ekoso ana YouTube Nsra TV ana fe Spiritus TV live ye chia ona ehwe ye nyina Awurade Nsra mu nyina TV4 Facebook4 Awurade nyam kese em brother Kobe wo New York so I ready pa Awurade nyam kese e ba se sia now hello yes sir na mono be ba ka sa mo fitin ya na wo de to monka bibia sa oh ye no wadi nkomo deda ana woni medi nkomo tambe na ni medi nkomo oh aka so ni medi nkomo dada ora ye pacho ti wase wa ha ofaya da bi nya sa na ka o ka no obi be ka sa ma o fitin ya na wo de nipa na to mesu minimo wona me ade asam na me aka fa ho a me ba o de mba be on say ye ba ye nkomo na ye die no woni mu dansi ni woni nipa wase no ebo wudi kire ye se betimi ni wodi nkomo ahunu sa asam no kre ana sanya no kre won de meche say ka ye nya wo number se ye tie ye nim wo number da fa ya ye nim wo da so nim ye da wana do number ma ye frew won de mechire no nti ya no monya botre kakra wase wa ha ye wona asamato ena wona ye boa wo so wo bi tam say but eni kwazo ofiti ya na ebia ye no be ka se ebia ye do be ko ana se na ofiti ya no na wo de le to okay say no be din komo kakra nti ni enim se bia wo te ase se majuma na mo ye no wo no obi ya dia ye ofiti ya na wo do obi to yes, I don't many panel aware. Sarah any panato. Yeah, that's why next time we be na. Yen share abofranin kwanti ni komo kakrawada Roma. Me pacho the say nyina se wona atoa ye ma ya kwa na hyede se akoba ne sa na aware ni mu nsensem ne awere ho bebre ne wachiri ne nso be ne de nya basa se oba no ho te se oda Roma. Oh, ne ma me mo want to oba no baby na so baby on hello fire meet you me ba chonyo ni nyina na tisisi a da bi me ne ntamate okay e ba sa na waruja ya nkasa ba na so o ba be se sa ne ama o ba me no ti ama ye ho ade woni be ma foforo kempena me ko kan ye na be ma no e ko ha da ma ne se wo yi ni ma free me dem na on ye e kan se o be ha da ya ma no e ko ha da ma no no be yi ni ma free me dem ano ntu ane se ni pa no e na e ko tinai nti me no wo ni me nchen okay that's one of my mother who ye neje se ebra won ne tena na wo bo no suspect na wo susu se wo mpra no na one ya driver etwe mpra no na okọ kan ye na kodwo na wante wase enti no no ode abufuo e jaya wa ese obesesa ne ne ma no na be ma no man ska ko ha de obesa ne ne ma de ko ye enti anu achi ansa na duabo ye be ya adwuma ananye sa na me ne ti wo dada no na me ne no you know
ye temunte ye no ena no o ne no twempena na mehu ye na mekeka ye meka bia no odi na se nya no kore no wodi nsuo na papa no ho ena me nso mehu sa ade no so ye no kore ne me ya okay the boy no so na wo ka no ono ye kana se no on so ye driver ni me mitimi de ka hia wo mo but wa ba na wo ka no one into anajo do amenenda ho ma wotimi frɛ no ema mihu na ma teke call no ma bisa girl no ebe gina an say nya no kore number no ejin a wo so mbo so otimi change be ma ni ejin no ma ye no ba di mutimi ye no ba di na wo ne phone so metimi fa na ma teke number no na ma frɛ be ma no me frɛ be ma na be ma ni timi na me kokora wo phone so wo wa re wo ye enu ho ade otimi na me ko wo phone so Ewiase be pani enti enum no na jese duabo no efiri he oba na ya no o sign ho no di duabo sign ana eno ta na tie oba no o di duabo no e sign ho se enye ni bibia ne ni pa na me tuma ho se obi bi no ana wo di sign ho akire ne na anse no wo wi awandane ana me se edition hosted by your man Evangelist Michael Entry aka Condemn aka Massacre asem na no dem papa so ba be ma afa abafia be no ho ade kama mabusua ne te na be ma foforo timi adada no se koja ukuru bra ensa wo de be kwakoja ne nyina me moska ma ade akotoma ha de ama wo boase ja no na bra na ba ko ware mema mienu obia wodan ewiase be ni opanyi pacho udini bi ya wa champo enti nsema na ekoso nyina ntopanyi ya wa champo na wuni mo hwe sa uba no ware mema mienu pa cho da bi na minim na wuni na wo yire nso me anu mo mu de amintimi enka because wan ka bibia nkyere me say bia say na ekoso be ma ne say asem ni si ye no obo amane obo wunua ununua no me ensa o de tumani mu obo no so na busua mu nipa me ensa amane bra oba ne den san ba ko ye jade na mo ye fa ho kama o de ensa no ko ye ne de me no be ma no bo mama ne me ka kire ne se enye sa na eja ware ntino so o de ensa na ba o mfa ensa ne nto ba bi na me ne me ba ne be den e be kasa na ne kasa ne ko si kasa ya na okoye enti wokoye ni mo okoye he fa mpacho wokoye ni kunu no ho na dis e pacho na che na obi a ono oba wo se mfie miensa ba ma no ja ba no ba mfie miensa mpacho ye se benya ba ma ni nden The number you called has not answered. Please. Asemo. That man ya pusa o man awonfa. Said the SC na no de man so betumi abowure ma me yedi nkomo. Kojo driver or boase. Bona ampeso befa. Eja na me bi so asem bi. Be man say wasese. Ebra oba ne fi ne nchen koi. Enya mfie miensa ansa no oba ne ncha bedi na hotwe miensa. Eja mfie miensa na mo wo hene fa. Ipa ocho ana me di kan ka se me ade me ntra fa ko ana ma adwuma na me yenti yeti ase bata ja ba bia kodu de nya me ntra fa ko asem se oba kwa ware be ma ba ye oba ho ade edi sika mama mpa cho wadawro ma me muwa ni mutia fa che me oba pa ne oba no wa oba ana bunu aba me ba odi kan wa oba sebi oba ma mu ba me pa cho ai en wa kwa ware ena wo jaya ware abetre fie miensa na wuni adaje a wo de betre fi wonti mfie miensa wonti mentu ho anam obia papa me pa ocho nya se bia mentu ho anam na oni wantua se ene ma ya aba no wonu wa ka kire no wo se mate ade be chi no be ka sam foforo me pem no nya se bia me daso me ensama me ka kire me ba na still a wantie me no nya se bia anka ne se sabri no me ti har mo no okay yadama se ntm se bebia daya ekoso ya eye pitiri dia kosi ano no se si abofra no wodi nsensem ono adi duabo paapai no menye panyimfo so ukura no na osai
ɔno adi ne ho se ama nsuo no nya no akɔyɛ nsɛm bebree sisi a wasen deɛ sɛ ne ho so ɔno deɛ wɔmfa biribiara ho ɔpaa no ɔba mu ɔpaa wɔmma mu ɔpaa no ɔtua bi ɔpaa wɔntua bi ɔbɛpɔ wayɛ adeɛ wɔsinyɛ nipa nyinaa na sɛ asɛm bi ato sɛ a ka wofrɛ no koraa anka wobɛba ɛnso yɛfrɛ no ɔbɔ mmɔden ba ma yɛhwɛ siesie bɛrima no a wɔyɛ saa no kɔdwo driver a wagye wo ba no awu saa no saa bɛrima no wonnim na busua mu anaa monim baabi a wɔteɛ bi a wobɛtumi ahwɛ ne nkyi menim nadamfo baako na nam no so maa mede hu no na mpatwa wo ba no wo ba ba ya na mu no so no ne mpra no ontumi nkyerɛ na busua bi a ne wɔfa bi tia ne nua bi wɔ ne papa mo wɔ ne kurom ni ontumi nkyerɛ na wɔhwɛ sɛ kɔsiada bɛ mekɔ hɔ akɔbu saa no sɛ ɔti wɔne ne nanteyɛ no nyinaa no wɔnim baabi a bɛrima no teɛ wɔ se daabi na gye sɛ ɔno no wɔpɛ kwan a ɔne no bɛfa so nti na ɔkɔ ha dan de maa no ɛwɔ fa he no ɔha dan no maa no dan no wɔ kwape a yɛsɛ ɛnyɛ boase hɔ daabi boase no ɔne na yere teɛ baabi a ɔne na yere teɛ no deɛ menim hɔ te saa bɛrima kɔdwo driver no ɔno wɔyere ne ma na wɔsan bɛfa wei no na ɔkɔ ha dan wɔ kwape ade maa no sɛ kwase abu kyɛ sɛ hɔ na ɔmu kɔsia obɛ nso wɔyɛ bi papa ware bɛrima ne ɔno no wɔ dan tim na ɔsan ma bɛrima foforɔ san ha dan foforɔ ma no ɔno nso tim na mɛrima mmienu kɔda ewiase bɛɛ mu ni abɛn ɛyɛ asɛm paa wɔdum bi asɛm wɔ ne yɛ ka na meka sɛ wo akyira ala ka sɛ agorɔ bi anaasɛ bi kora yɛ boa nanso ne nyinaa yɛ nsɛm paa ɛsisi a ɛnya asɛm ketewa koraa na yɛbɛkɔ na yɛakɔfa yɛtiefoɔ ɛnso adwen kyerɛ kakra na afei abadwafoɔ nso ɛdeɛ kakra na yɛtumi ɛhu deɛ de nneɛma bɛfa ewia na yɛatɔn nneɛma kakra ne kyɛ sɛ yɛde deɛ ɛtɔ so no nso ɛde ahyɛ so ɛde ama mɛma abadwafoɔ akɔ aba no afei yɛntoa so nana brɛmɔe na sɛsi adeɛ asie no no asɛm no wodi ayiwanimusɛm yɛntie wo nso wadwenkyerɛ yo nana mema adwenkyerɛ ne sɛ ɔnso ɔkɔɔyɛ no ɔde dwa no apaapaa no fine sɛ bɛrima no wompɛ ne bi na mede mesi ne pe sɛ aberanteɛ no wayɛ ne nyame so dwuma ɔnso ɔse wɔde ɔkɔkɔhwɛ no ɛnam akɔlaa ne nti na mmom sɛ ɛhwɛ mu paa deɛ bɛrima no de ne ho kaa no ɛna ma aduane nyaa no ɔkɔɔ baake kɔdi na ɔtwe mmiɛnsa no nti ɔde ne ho kaa no wieɛ no na ma aduane ɛnyaa no sɛ nka wankɔ bɛrima no nkyɛn mfie mmiɛnsa wɔfiri hɔ no wankɔ hɔ bie mu a na wontumi ɛmfa nsuo no wontumi mfa nworo wɔ mo ho bɛrima mu so mpɛ no wadomedome ho wofɛ dɛ wokɔyɛ dɛ wɔ ne dɛm nti ɔno so kɔyɛ ɔne ne hyia ne na ma nsuo no kyee ababaawa no nti adeɛ ne ɛyɛ tiawa so ne yana obi yana adwene sɛ dua de wo ba na nya wa wɔkyerɛ bɛnya wo nti dua de metu aka sɛ bible de yɛgoro no ho ne sunsun mu de wo boy ya no obɛkyew mɛfa sɛ nyame de sɛ nipa si na twetwe ne daakye bi na atemu da no obebu aten ti eno de nipa nsuro bible no na we ne de pentam twam no waso mu ti ono anepe okwa ode no kaka be ma no ebi kra ne be ma no so kra ka bibi kra ka sa obai pa ma ye ho ade ne se be ma wei watimi akofa no kra no a so nyame ntwa wo ka kra e be ya dwuma on se so okwa ode no ka no na ache wo eti papa abrante ne de ne ho so nti mon kopa ba bia mo beda mo dua okay esofo asanto ha enti osofo sofo wonim condemn bia me pese me kan se eyentete dedi kan eyentete me na ka se mi kire mo se o babone a oto ba bi nka eyentete de to so mienu ababa wa no wo yonko bi a omo ye yonko bone ena etutugu na som because oba ababa wa wo eye ekunu na woni ukunu te na otimi san firi ukunu achi ekọ be ma foforo wono mo no se enya sunsun bi na eya ababa wa na bi a be yisem bi anane ma bi ka ho ana bi onso abrante no nso a owo eyere na woni utimi ka tren se koja ukunu na bra makọ ha ndan ama na be sin ko trem no nso minim de ha sa abrante no minim sanka ye oba foforo bi a onware ye kura enka different ba minim de ha sa abrante no ka na kuta no ena odinam onye very careful onya be ye papa ena bi onso papa you nso busa na sem bi se e ba sa no mo frɛ ne ba no e de na mo ne ba ne kasa ye se entete ne saase yi a
anka bra of friend ba no anka betimi afekyere no aka asem na ma ya de bayi agina ade akoso bebre ewo kumase krowe semu ene saa ne ma no na emom no esanse sometimes me taka se obi die mai enti bebre na anim se omafom wa ya de bayi adi enema yakoso papa ene saa ne ma no okunu na ofa ne kurachi oyire na ofa ne yirachi enema yakoso papa enti omunhwe yie wei ayafutu sam ade mamma na omokunu no mufuro mu kurachi ya de bayi akofa mema foforo no omonye very careful and as sofo where na me bo yo na honko mema de on do mekani mienu nyina ma ka ba na okani mienu nyina mesew why mekani mienu nyina sana mema no so te sana ma no so te sana tie enti sana tie obajo akosi bo afo ha ye tie akosi enso adwenkyere na afi eja manso ogboro ono so edede de etwa to na afi akwa homa no so akodi akosi je asie no no brema na be mana kasa ene be mana kasa aka was say born suspect was in sa obrunu ya ono ade dua dada ne ho ane ade a ma obija ware kura koi to koi akire na bosom na che no asem de ye pa konda won se dua body se be nya wa na che se odifo ai minim ye ji se me na chiri mu adeba ko ya ha adwene se ede ne siye on se menya sure se oba no se be duro bi a be ma de bia he de ya na ye kanfa oba no mo dam se ono ntuto ono ma na ono se be oni ne kunu to ono ma na ofa de kurachi ede ne ko to ma se be oba no so se chiri ya ma se tumpa no anano enti oba no be fa de kurachi ebi ono be ma itu okura no ukura bia wo mpam adwuma okura no nya enkoso na no yire to no oba no wo oba be ma wo no yire to no sese bi di ontimi nya adwuma yes be adwuma ni adwuma agoza wale mu de nya kwa adwuma saa dendenden saa ne de nti saa bi mu adwuma de ahi se be yes sexy gidi se de wo twempra wo sheda ko pe hu ndro no na ka che won ti na da bia na mo yire no mo ko no agozi ba fa de wa mi ani ana ti da bia na mo yire no mo ko we drone me dia ba drone de aba yo se mo ma ti na ye bi mi de so ti ase me ma ko si ba fu me ye drone bia adia oda ma men kama ma ko si bo afo kana se dia ade na kwa ye se be ma ukuru ba ye so ko she mpase be ma se dia ebu ma kwasia ko si ka na kan ye se be oba wo ware ne wi a se dia wo chiw mpena na pagya jare nai na obono mo no ankasa tetem hana ka so ware wie na yo yira ye so yire na ni nyi ho kozi yana ete sa na moment se bebre sa hana ka che se sa pratwen ko na ware nko ba sex de pratwen ko ne sex na ware nko ne sex na me ka kire ene mu ku no wa pratwen no bi so kra 3 rounds 4 rounds aware nso ye nya ne sa ba ku bi no apo ba bi akoda sa e ko sa na ye no tv so ba no mpe o pe ba sa ye no ma woto konde ma me kan krent safo e die no pa se wana ka chempra na utimi ne da yie na ko relax I'm not talking of sabia ye wo ba kro no a me kan general sem pratwen na wale say oba na the sex action 3 rounds dia say oba na kosi wo dia action 3 rounds dia any o ware na abeto aso eno kra mo santa bet ma consider as ya na ye bren kola ma me ka wasem e de hwe on enti sebe oba omodam oba nyimiye ono tito ono ma o se me kunu sebe oye de be pema me o to atade hye me o ma me de medie na point e ba adwuma mu nsusu a wasa yiri nyina oba ba na sebe o to ono to na adwuma mu ka no nti ofi se ne ho na na ere deke obi o ha o ye ne den obekọ na emu dodo no ade de o kemi to ase so o ye adwuma pasa dodo no o matra to ase bu o ye de obekọ but say because ne Ghana wari Ghana wari tie na se oba nya oba be ma tiska wari no na tie no me de magimi me na fufu bi no bi o munya wari e o mba me obi kukura tama ye wari kura ne bi ayi obi ya
onamfo no bi nya yanko pe no do wagimi nti wase wompe ne nti obewa na wie no ho no okudi ngo asema kire ne kunu wo tebe to ususu se be ma na bia na fo bia na niema bi nkoyie aware de duru be na se mu nsem ya do so sa na da bia na de blame akoso oba atu be kombe na bia niema be be bu ho no wo mu oba ɛno so yɛ want umu oba kura sebe ansa na obekọ akọkasa oyire kura ho obi okura sebe okopere yire na da kura mpa by force oba kura da no de nan abọ no sare ma de sare ye nie wa me na ne say no fi se sa na ye no ye say ye nya ne sa na say aguma ne bre na so na alete wo yire tim edam pam na obaya me se me kondo na ne medwamu a mani to kura wa kana me de hwe okura chiro te na se ma friends ama sore bra na mpentama koda so for just na dey just answer chiro do elabio eti condemn so I'm sorry mra ade no de anya si awie se de nananu bu be ne se sesama ba ofia yede tokoko ene pam no ne si yetu abobu ansa na si yepam hwanhwan da bi yesi yepam abo hwanhwan ansa na yetu agozibe we no ba kumase ache ura finto de ya enko tise obi abo bi a wachichi nkoko ana wachichi nkoko ana wachichi ebi a enwan wie obafia ye ba no e de hyebe abo na wo pe no yedi ka gi wono fudi ne nsem de hyebe ebi wie ansa ne aba busa nse ke na adan tise ne ba no ana awaba agozimi so mi ntwa no hwe ha mfie miensa ba ne koya oba ya be man sa age no na kosi bibi wo ho because say dey wo ke be man adwuma wo menim eyemiema bienu ada say wo ye Kristo ni mapa na wotimi gina ne na so for 3 years abru 3 years so ne yire no papa no mfie miensa ne yire no eja koye no mfie miensa ti bi oba ne koye no okokoye bibi wa bontin oba dem ni problem ba me ka be man say wotimi gina ya for mfie miensa ada say be man na enya adwuma hodin wo dey say me ka no me su be kom na say Kristo ni mapa ha Kristo ni obi o Kristo ni mapa na oba so agozo ka fo chire no ko sia ne bio ne ma cha bia ne ye de be na oba no eni ma bebre wari wo na temo jai no to ko 3 years wasa akwa bi wa eni ma bebre betimi asi bibia tumisi entu be konkra bi kura wan kasa wudi abo no eni ma amuko oba no kekai a twetwem wo sa no be hia no bia na akwa me da sa akosi bo afono no enti ye hwe ne yenka ye yenka de ye na se oba ma no sebe one obati na se ofu se open na se hawa ba se bi so hawo nano no wi a wa ba behwa de property na e ko so sa de no nya fi de oba je ya betwe ne tintan bia pa ne ba ne yare no wo pese ne ho nto no ne ho to ne wi a afi se bibi wo ho no mu a ye pa chire kwa ya ne ape na se si o yare do no fi de oba twetwe se no bi ye se no ma anyi si ne da se yo awunya enti ye be kona ya kofa etiefo so adwenkyere number na 03220 83581 83582 83584 na rock care clinic semen can show say or the vein capsules so the about vein capsules na eboa brown nipa odwonso na emuye ne yemfi ensufita bi di akiri afi kuro oba mamuntutum say dwonso no eba emba yie kra na yekukukuko sa no we dey also ba dwonso na wo feeli vein capsules eno ne mema de no ne ma ne mema nyina na eboa yen siesie enipaduanum ama bibia tumi ye kama oba sa na esi say mfi wo kama na afi watumi adwonso afili ana be ma no da bibia tuma ye kama o de pakum enso aba pakum bodwuma pa siesie mema di wona sema o gina wona asum sampa enema nyina da de da so pakum de nyobi na be ka cho pakum afun sa o ye be ma mu a chese bibia timi akoso nti enemu nsem bia etiti wo bia se o be ma o de boss o timi kaja no ne ade ni nyina no o hia pakum na tumi aboa e di wasem e di ama ba bia ton no bia akwa o betumi enya bi ato kuma Alaba Abuabu station opposite Sika house Accra Adenta Panta Junction Care TV Abrosanum and Omina our phone number 0244 183 230 and 0248 885040 Van capsules Obajunso Fili Agbabe Heba Santa Semen Control
say Arabia da so bia de bobetu ase no de mona soap and cream aba wo de soap no edware na de cream no sisi ni peduana na kama ahemfie timi sisi o ma wo ye kama nka bi obi na atu afiri afo we de be ye kama pa soko no zampa honam sadi no wo hia mona soap and mona cream bomodia o de eniama bebre na badwa so etimi boa agbave favor boa malaria yare no boa ntem a wono ya neko afi agbave tonic nso menstrual pain ubu nsa wote ya oni nyina atu ase ma ho timi aton agbave heba hospital e wo kwamo oni ahemfie na ne di hwani mu wo station wa oni ahemfie ne di hwani boni bomode phone echirimo diabetes yare typhoid stomach ulcer skin rashes koko yare ne ye for prostate yare no bema how ama wona mu nsema ye bebre bomode ane ko na agbabe heba center ntimi mo ntu yare nyina asema bomode phone echirimo sere me chiro na kwamo oni kwamo ahemfie ne di hwani mu ewo station wo pepepe obetumi abomoden ne wo hu wo mo ewo Accra so so to last stop free number na doctor in komo 0550677681 and 0246595256 agbave osebra no to house amount tasty tom enriched tomato mix bra na beto me say ukọ market a wo de o say me pe tasty tom eno a na say obi ade ye aduane jorof papa ni be ye ko kama tim say ni na ye fe nkra ni di fili o so de no ahye mo bi takra no di anadwe mu bi ko square utimi di first second third wakwa onuru fofo if you say odi tasty to enrich tomato mix the food and odi bomodia na koto if I aduane choba afo e eno ane ye kam for the amamo na bi atuma ye kam better heba center se men kan cho say or the better heba mesha e de abadwa so wo se malaria yare no boa onum a wo de awutim se ho po checheche onum yo onum onum yo basa malaria no nya wo de an better heba mesha afi body pains pedua no tenka se yawo mu no ne ade eno an ne ebo wo bia papa we nyame sura woni munti ne nu no kra ro bo abompa ye guso onum an se ase eto better GPC mesha and capsules eno so eboa na afi ohonam a ase utinka se ohonam no yo hene onum a etumi boa sa na obi a odwonso a obre e wo dwunso mo no so onoma etumi eboa o se ba bia pese unye bibia ye to bia benya bi emum KNJ heba shop emrom afi Fred Mens keu smart heba nso e wo eboa se but more than a friend doctor in Komoy 0201 324832 324832 and 0244 939 193 0244 939 193 Better Heba Center na omuntu yare asema registered general department seven countries say there omona ye de tumi na mom so omon register bibia our companies eduma akese wo bie company o pass register emu bia no ade bia ye registration wa ba emu bia no registered general department in the same countries fa ade no bra na ehwa na obefa na otua o tax aka just say annual returns no one farmer wo asem se hu say ye wo tin number aba okobie okọ registration ba tin number out be file tax afeso a bomoden na hye no so obekwa kotua enuma nketenkete 25 Ghana cedis companies akase 50 Ghana cedis o say so we refi wo so obetua na say panity ne view dia ene 400 Ghana cedis 4 million ena abetua me so afeso a yenka se betua tax ama buy na abenye sika na otumi di aboa ayimputudwuma e di amaye fa waware ne ko no register company ne fa ko ana any registration at all fa ko na omo register emfa emma ne bibia ntum enye kama eno de o afi Dr. Mensa Backland Nsem kan chiro so wa training kwabam se se de yare bai o se nka bai anka mo yare di wudi ane so yare fabro tuase ama ho otimi atokra wo de home clinic e di aba kire se obi bi yare e bia no ntimi fa na ma so ye wono mmra ho oboa ofre na odimrika number mi be ma no afre sa number 442 no dwuma ye no home clinic obeba no aba be hwe ne yare kama ntimu amoda kete so ye fam to ka mu ko enye ye no mo de no obeba no aba be hwe o twa scan bi ho laboratory services so physiotherapy ye bi ho o se wa training kwabam ekọ baabi bebre ka so wo ho medina wo ho ko foridio wo ho sunyane takwa sahi edwina se obenya no wo ho yare wo ye ho adwuma pa ni stroke diabetes typhoid bema onwa na oba onwo koko yare na afi fibroid yare no boa enten but more than phone chim go kotwi eye boa se kwantempoin so woni Guinness for no nd enhwani mu e wo kotwi hwa wo do so pe Guinness depo na afi doctor number 024
0245 958 768 0245 958 768 and 0209 500 273 Nana Dr. Enin Komo Franco Trading Enterprise men can show. So what the TV ne mobile phones ni nyina de aba Franco Boga Franco aka no kuma se we need to be a son what the Samsung Nokia Itel Tecno Infinix Huawei Alcatel Estage or ni nyina e bi aba phone be na ope bomodern what the Franco TV aba TV boy boda ho boa inchi bi ope bi akwa on sa betumi aka bomodern phone chiri mo ho ope laptop ato memory cards ato pen drive obi or smart watches smart cards what ni nyina aba na car chargers would be aba afi ope cases edition phones on ade nyina Wi-Fi ni nyina odibi aba abetumi akokoto bi ho adum one babu bazaar building adjacent Ajaba house in edimhwe ni mu adum next to YF office on ho adum opposite Mekom ho adum opposite Prudential Bank adum opposite Kofo Clinic ni nyina benya na Boga Franco eni ni nkomo 0245 316969 0245 316969 and 0560 684 147 Nane Boga Franco Ninkomo Nadum Pharmacy and Heba Nadum Pharmacy and Heba Semen Kancho say or the Nafa X capsules at the Aba or say and ma any memina Nafa XV capsules for men and women. A boama Junsa Ujunsa Obren, a mania Remrema, Crone woman, and Ma Ujunsa councils no bois, unum, a ye Nafa SV capsules at Ituase, a ye a man on Susia in Fio, and ma Yalia walk Sebi was seno, if you my Bemano da until ya and I said you bunsa, Usubre and I say Ujunsa, Usubre, the modern or the Nanapa bitters and capsules of the Aba. Now I say a boost immune system no kutia yare bie woni peduanim sa no de nafa lady clean dia basisa himfie o kama hwayopo na bibia atumi akoso bomodin ase obetimi nya bika obu nsa omre kra ba bia to no bia benya bika enje ye ba mrom dene he ba astan obenya bi wo ho sana Freddy Mens keo obenya bi bi he ba nso ewo fumaso taxi station phone number 0268 229-862 0240-981-592 na oni on any nkomo yenkwa amano so ni nkomo na afi yaba na mpacha hwe na ebra amano so emaye mabeka Amazing Trading Foundation de na de acho the program can see pass so de wonim no de dakro pe na ekire amonyansa no dwuma pa enya agro Battlefield digester toilet no oye na 3D epoxy tiles no eno so oye na 3D wallpaper installation oye bar soap oye ho adwuma enya agro cake soap oye ho adwuma afi shower alata samna shower gel na alata shower gel oye bi ho liquid soap afi washing powder obolo soap brown sugar ni nyina oye bi ho na odidako ene na enu ene kire adwuma sese be bia ye droni oso pesa sa adwuma yetimi kire wa frɛ number 0244 879355 0244 879355 osemi kan kire wo se dwumadi no e ba so den ne mama bobo so nyina opese onye bia e ba so bomodian ye ready ose konongo ene wadru konongo Methodist Church konongo Methodist Church ena e ba so ose eben eye nkwantanan eho ena dwumadi na eba so Methodist Church eben nkwantanan eye bosomia yesim ya November ye de to so nwotwe ene de to so nkrom ena dwumadi na eba so bomodin aso be file forms and abe free no scan ye kakra 220 Ghana cedi certificate t-shirt ade be she ene utus nyina eka ho bi free number no 0244 858110 0244 858110 na bibia entumi enye kama yenko ahoma so na enkodi nkomo kakra na afi yentimi enko yanim. Hello, good evening. Hello, good evening. Pacho udini baby akasa free Acho wa homa no unyina ye kakra ma ye why Kofin pacho ye ntie we Ebi kofi wa homa no emboa. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Pacho udi baby akasa free
Gladys Mpacho yinti we. I didn't try mention me one say me who is so about no who ye ni baby. Yeah, but and you be man no phone. Okay. Yeah, that's it. Obano who ye ni debi nya be man from. So hello, good evening. Good evening, Condell. Pacho di baby o kase free. Uni abi wa hani me kase free abo free. Be ma ba hobo ko de. Adum ni experience. Pacho yinti wonwumre. Condell. Pese me kase me papa no. Ne bani abaya ni se papa no wo ya ba she boni papa. Obi abaji awale wo ho. Na oba etimidi ense free wachi akogya awale. Asisa ne nyama akotena be ma foforo so mfie miensa. Papa ai wo yadi beji awale free ho no. Wantime ntu wana mo bia nkosa be ma ne ho. Anko ka jese krache me ma wawale ama wo sola no wafa fon oba ne nsanko na oba na ko na wotwe yensa asa asisa ne ne makọ na diabonya ne dia wo dia bench na se apede o pe oba ne nkwa ho abasa body o ye no ana ama ne oba no wo sa ase die ni o mo kan ko ntre papa no me da sabe wa ha o ya de papa no kra waka. Hello, good evening. Hello, good evening. Yes, sir. Good evening. Pacho di baby o kase free. Ova wo fa se Solomon ye. Oba be ma na what is say? Nyame do mo fa me ho ye pa. E de nyame ase pa so le. Me de a chance wan samre na mdodro. Ehunu pa. Na so so wa chama be jano. Apa ma me mo wa ba so nyumre. Me da se pa so lo. Be ma no o fe no na se wo se wa mo na mane. Na e de no wo se wo kasa radio so. Asempa o fa. Wo ti ase. Wo ka mo zu uti. Eno nim sa zem no se e de yan ye be fra sem na e fa ho bi. Enti afro a wuti yanka nje wo se ye de oba na ye de no wo se wo o de yanfa no nto ofa se de me yon ma bi aka no papa no wa nya de wuti ase se wo ba ya begina awale afri wo ho wuti ase na wo da awale enfre be de wo ho na wo sa kwa kota awale na se na wo twe miensa be ma na ka wo se na me ni o ntwantro oba no na wo twe miensa wuti ase obi a wo ja awale na wasa kwa kotena baby na wasa ba oba be ma wo aye no wade no on there is we dey awufo no omo anga di fa ena omo ba na free mo no and nya be ma no mo bebrem no too much sa me da se me ofa so solo o ya de pa. Hello, good evening. Condom. Yes, sir. Be ma ba na hu ti say. Ya me adom na so nyanku father Roma ni madwin pa eni masempa. Oye oni abema kwame akpalo ni do ofin so abofo e ma ofin so boko de boko bani dia ni ni abi on haka ni sa pepepe ahweyi ena edi ni namu minia mami ntia ona mi ntia aboja fo biom kanka ye mami ya bi mami me bona basu ba dia we abai e di besuano ohun asusu obi na akodi ni boni o Condom me show shot here me program na asama me bisa me hu wale a na ya na wan wale na ye masa se o heti bia nka obaye di be ma ekumu ya on se nyankufo akasa we nyame na akasa o nyame na akasa na me dia me ma me ya bi masire obi abowe obi di biabo ba no dani a wo abusu kura bejaw ombo bejaw because Condom we say janu maniko dia say ye ni bia nya no na mani bia omusole a omudie isira kasafidie na omutie bi no na omwade bia ye dai atu omuhofu ade na ekoso wo mai mu papa yango ponka mo ho da sinyame enka onso ho. Hello, good evening. Kwale majo mejo so be ma kiabe jafo ni obi ajo so di be bia o kase free me kase free atoma fon aso e femo fama o fam pa twinti we asema moka no ya na papa na nkasa no wodi nkwara so na mesre kwandem na bi afọ se be man muni atemne na be man na wono wasa ware na ma akwala na kom sifemi mo fa no famra kwanso na ma asante fo me ma ne wo mo ma ka ho o mudi ka adwuma boni no wo munyai bi ware anu ware na me pesa me katre wo biga ni ba ko sa fi be man obi di be di no
no mafoja for ba ko bi wo we ai o chere na dwen sa ai em se gboro agosi bo afun bacho agosi bo afun aha ai mun ya kire mame yedase hello, good evening. Good evening, sir. Bacho ni baby akase free. Me say Eden yi me kase free go so akuzi. Eden bacho yinte we. Asema mo kan ni we ebi atome da pa. Na eya asema na ano Eden ma me papa. Na papa fo no eba sa omun kanokore. Wa to bu ase akọ. Adi akọchire ne se ade sei na ne ba eye no ofre ne ba na watie akora na sama chai wasem dia ya bra fu sankura no se okokodi ba ma foforo na chi na wachai wu ba ma na wakoye oba no ho ade ubeka se onima amamre enti yesrem momu oba no na papa no muntu ne fo no kan chen se next time onye bibiem so tusu se no ne yemu ba onye bida na wo fasia na mebusuani bi onye bida na ya na abrantia no so no susu se wa ye bibia ti oba no a onfanche na oba ni nya na ya oba ni a on sakra na gwen na yemfa de otwato. Hello, good evening. Hello, good evening. Odi baby akase free. From me Kwame Kisimi kase free afun so ba chen fon twato yenti why Kwame bacho yeti o. Pato asema mo kan ebi atomeda. Na asema papa oba na papa kan no. Wa bi ya. Asema obeye na de me ye na fi manu mi ho me ye sa. Enso akachi. Me twi me to aja ye nyina adomi oba no. Nyame anim ni oba me ba ko mba tambe yo nwade. Ni wono papa katem se me mamre me to na fi woni be ma foforo. Niko kaya papa nse wono ane ne ban ne de me bae nti ne pa o le ban nse ni biwa o me kansen o be friend ne ban no afrem be pe me ne o afrem biu na me de yawo etwi ne to egaye domino nanso sisi menu me ho nti ni nim de me nye biu nti sa ni ya mo kan papa no won kan yi na won yi ta ha ni mfiri ne ban so na de okika ne de emo ne ba no ye da se ekire ya no aba na ye ne o edi nkomo afa de o ye ne ho ne nkwefa so betumi abo ha ye nsa 104.5 FM Ewiase mu Nsem Friday edition hosted by your man Evangelist Michael Entry aka Condemn nkaboy mi di twam tawdi ama mesre na maboa ye pa yenu bi ho akodi ekamunya agro ne kai ene sikani wo na hwese obi atimi atoka TDB aye adwuma no na akromfo timi akotumi sre momo ayen na ye sentiment kanim se nsra de ye tie fomu tie ye ko chi ntiba bia mo ne betwa so bia no eye yenua bema eye Daniel Eli na oye driver kaya wotwe eye TDB na design TD trotro na ode adwuma okumase ha kola no ye ash na hosuo no ash na registration number no G54680 GE 546809 na fiade twam ene fiade ya ene 1st November ya say to be to bedin Ashtown ena abranti ku bi on pake kan anopa no ndu ya oso mu wura mu di meet aduasa omo de omo ni omo ba na kan nso obi atimi di safofoforo akobie kan no wura motu kan e de ko kan wo se ahyensunde owo hu no watwero animu no CDL watwero gu animu sa na ekire no nso watwero ho fada kan ekire watwero ho fada eye TD ash color trotro TD ash color timisre number ni bim eye GE 546809 G 546809 enti osre na wodi ato nipa nyina nim enhira yetie for yesrem ba bi oni betwa ka yesu bia police station be u bia no obetimi a report de amon anase obetimi afre number edidi so yi utimi nyama ye ne waseda ne wachede de ene eye boyi pa number ni 0246 945 058 0246 945 058
and 0242 0242 867 629 0242 867 629 and I bet my friend Nshyira FM your line no 03220 83570 03220 83570 Yenya Daniel ena asamatono no ni tidi a wode ye adwuma trotro Daniel Eli akromfo timi afaka no bra no apaka no ashtown anopa no ndu a no mo ye bedinto de kwa kala no e ash yesre baby oni betwa so bia na be hu sa number no bomodi na eboy na ensaka asida pi ena ho Ojes company limited 5 quality product or the ababontin na make kan wase machiro or the Ojes charcoal powder ediaba na sa edre powder we say o mix na onom a obi wa na gas ejina ne yam ana poison bi wo yam ade bi mo fu ahye kutu de yare foforo bebre onom sa charcoal powder na ejini nyina firi ho ma wo yam timi da wo pa enenti bomoden na uyia Ojes charcoal powder ebetumi aboa wo afi wo de Ojes GS capsules ediaba na o se eboa ma odwonso sem etimi ko ye bia na odwonso kokoko kakra bi na twa ana afi odwonso ntentem da ko badwonso be mpre wa ha emwa unya Ojes GS capsules na eno so beboa ama odwonso sem etimi akoyie pa na afi wo so badwonso fili kama na bibia etimi akoso yi edi amount or the Ojes CMP capsules aka semupi na semupi enso ede aba o se eboa be me bi wo na oto etua nkuma boa ontumi bomodenya bia oboa enso beboa ma ye be memu amafi wasipi asita kasa be mani mpakọ mpaso utumi wo ba hye nso wo de Ojes herbal balm ede aba body pains general body pains ebitua se kra ba bi eto no bia kwa obetumi enya bi ato na bomodia na frɛ doctor na ompedudo bia opebia no obetumi ede amount number ni 0277 0277 07 0277 007 001 number na de kwa 0277 007 001 na fi onso Dr. Intimi mo akra Japan Roofing Company Limited and catch say e dan so body omna say qualities na be do Nsem bomodi an phone chirim afi oboda so enye ezota na enenemu sa oboa ofro no betuna be person the amount o say oboda so a ono to nche mfinsi aduonum kosi aduanan wonte o ha obiara nche papa no wisu the amount lost span she's na IBR standard eno na owisu the amount alozin afi governance afi erotas owisu ni nyina bi e de asiesie odan kama ama on sample boss no wo anyo how eni amane bia komase ya ena owo oso to ade a 5% discount and we year free so at the amount for any chemu aye tafo pankro no e kwan no so o se washing be a lead dia call aye breman e wo kodua junction e wa na be hu om frɛ number no mo mabo odan so mam asori company na nyuma 0504 888830 ana 0271 322 na omomo odasma power specialist eba clinic enu adua wa se odin aba esayare enu adua ya odin abama itu yare ase yare bie da wo so bia aboa hepatitis B ulcer hernia eko bema won diabetes sexual weakness blood pressure wakuku no ode jirikajiri enso ade aba emema de no so no ma de gina wona so bodwuma mpam ema yire mo senela kosibo afo kan bodwuma pa eda wase abibia na watima ko ni mu abrabom mami hospital wo hwa yetiawa atonso fe yase one just go filling station edin hwe ni mu bomode an fo ni chirim wo restaurant nso ho duane bia pebia betumi nya bi na okọ na me amegdia dance chose hepatitis B pa de oboa me say hona me je drum mama me nkrofo but modern frame mami 0244 544 422 0244 544 422 and 0200 383 831 na eno aduaya mo Kennedy digital satellite se me kan show say ope sewing machine brand new ones a odi bi aba Xmas yi wakeka no ho ene ma odi ma nyina watete so enti bomodia ne bra na fe laptops ahodo mobile phones ahodo computers ahodo ceiling fans ahodo air condition
the freezers ni nara e wo Franco aso ye bomoden wo se adum one from plaza ha e no wo ne boss fm ni di nhwani mu eye store number 21 and 22 first floor na store number 21 and 22 e wa no wo ba obetumi aboa sana eye patasen so one police depot no ena eben Adum house okwa wonso Boga Franco e wo ho for number 0244 385 128 and 0207 653031 na Bogaf and so intimi mo Kennedy digital satellite intimi mo abra ko fa ne ma papa fra brochi me mo de aba nyedua heba center semen kan cho say heba nyedua heba mesha eboa na etu malaria yare no afiri hokra nyedua heba center say omo de mesha nyedua heba mesha ebetu malaria ase onipa bi oni appetite into didi a enko boa wonu bia betuma nya appetite didi kama general body pain so wonuma ituase ama otuma ko nimpa te bomode ya nya nyedua heba mesha itu yare bia ase nyedua heba center itu yare bia ase fre doctor ni nkomo na wontimi mwa 0558 5658 90 and 0270 417669 na nyedua for intimi mwa na watumi akonim ewo abrabum na bibia tumi aye kama me maame mo akwaba bacho ben ade no mai odi ne bia ofri me dia mesa eno amesa Robert no fi bai dade ase wo hefa wo ofre awana wo kokumo Mami, amani ene say enumere Nhyira FM ya ready yitio. Me ba cha na no me ba brana no me be kan ti me ntoa eno so a. Ah, obehya ase, obebo ne tawdi ni mo obehya ase kakra se ne be ya, obi o wanu wantie ne brada no. Amani ya na se. Me ni me kunu ade me ma wo yen. Wo mo bo me be ye pa. Anya asam ketua. Yese me ye be yifo. Me ka bibia wo mo ntiase. Enti ana me de ba asem mo me naja no hwehwe mu ma me se me ye bayifo a de ya na se me ba maka akiri me nkroma wo wie school en wo pa adwuma no ba me wa ka je me se obi ama na adwuma ntimi nya 2 million me mfa ma no mfa nko hwehwe adwuma no je me nya 1 million na me je 1 million wa me baba akọ en wo de ko ye wo ko ya Umwa nchai bia wa ba wa se ya mfa na adwuma no ya sa ma na be kumase ya ena mso eni ya de eja me na nyira ya dwendwene ho a de ya na se wo se wo ko aje osu bi wo free sutem e wo yoko fam ho wo free okra na akwa sa ma no e ko so wo ko ho aba akra be ma na se aje osu ne se o akra wa se mo ya kawanya adwuma 2 million akwaje yendi ya pam adwuma na chesa aya na se miana makose ye adwuma no enti ne wo mo chegu me so anya asam ketwa wa mo me ma no wo mo yesai wo mo ye num nipa num ne de na ma sai ba ko etu kwa enti ana ba ko so ngotwe ne de wonka ho enti wa ma ne ye mienu ka chire no nkroma no ne pani no ene ma no so mensa eka ho eche so wa yi nu mo na eta mani no ha me a me ne ye no wa mo papa so abeka ho wa mo papa so se ha wo ko baby eno ane se wo ko ye no wa mo ba ma ani pa ko se so afo ne se wo de koda wo da de oba so da ye ho no na eche se wo noa wo be da ya ho amena me bo kan ya ye ukro no ai Ubo me boy enkan anyone na boy oda ubo dan wa na boy ni zani me be ya no hunu se kan so boda ho na wo de ma me mpacho me bisa wo ye bayifo me ye bayifo ya me ye bayifo unu bi da me nia ne tuatua me mpacho wa so da ya utu da oh da bi me ni musa unso da enko baye mu da unso da enko dwabo bia se o mo no nipa nam ne ade wo se me hunu amere meka me nya nipa bore ayi ntwatro nka obeyi nka abeka so obeyi azani me wo bi dia me wo bi kura ka men kasai na ka ne wa mu ja me bro kwa bia na wo bi abo ame na se me yi a se me yi e bia na show on se beyi di obi enu obeka beyi o mpanfo so bi mfa se me ne sabon kum chene class kwai enso bi timi le kire ho obi tibi kasa me ye bia e so ye nya ne bi na me mei
ɛne me kuri tugu me so anya asɛm keto ɔmo nyina abro po me saa ne yɛdi matam ne yɛyɛ me deɛ anyɛ afei so ada no yɛte musumia na mesin me dan ɛne ha me ama metimi tu kɔ wasare ho atakwa wɔna na mekɔ yɛtrɛ me kokoo mu ɛna mehyɛ wɔ saa ne buronya kɔadu me ma firi sɛ nkɔda no ha me ɛne yɛ papa nyina ne yɛyɛ nti meyɔɔyɛ no me ne wɔ papa no kora ka sɛ mebɔ hɔ kan no na mekɔ fa prae na mede kɔɔ ne so nkɔda yi sɔ baako ɔtɔ so nsia no sɔ me nsɛ sɛ ne ɔtɔ so nso no mawaa mu ha ɛna brada bɔ me Uma aja mentema nyina ya twetwa no na bacho ba bia wo no nipa ni ho na omo bo sa obia na wo nipa wo no mate wa ne ya bro wa wo bi na mfiri nyina meje wo mentema se yetimi twetwa no ne de koya me ho ne ma ya se yeto mi sutuo ya me se enema kaka dia nkwara na ya me no me foto nyina ya tetu agu ne ya de nam se kwa bia ya be fa so ya be kumi bia dia eso mfia na enum nie ɛna mete hɔ meda so si wiase no a menya dɛn menwu ya no wiase no afei deɛ mayɛ saa na mpaabɔ saa sɛ nyankopɔn nhyɛ ne ho animuonyam sɛ menya bɛyifoɔ na so nkɔda ɛde ato me soɔ enti menam mpaabɔ nko a ɛna agya medetete hɔ no maa bɛyɛ sa yɛnya bɛyɛ sa afei korɔ no ɛna me kunu no wɔfiri mu na ɔyade ase kyɛ yade nti wɔyade ɛna wɔwuyɛ a yɛsɛ afei deɛ yɛmpɛ m'anim hɔ ahwɛ kora me ma no ɛsɛ me na ma no aduane bɔne ama na ɛdi awu enti wɔnom na busuafoɔ no nyinaa ne wɔ mɔ yɛ ma menyɛ kuna na mesɛ ma menyɛ kuna monya yɛ momfa no ɛkuna so yɛdeɛ me so mewade no firi me nkɔda aseɛ ketekete ɛna wɔno so no wɔsua na meso mesua yɛwade yɛ ɛne ɛde atena ɔyɛwo mamu nkono ɛna mo sɛ moma me ɛnyɛ na ɛyɛ ekuna me fa ho se ade pa na pa se nyema ho ti se no afei de me bomba saa no amene na mo amakasa na me kunu no wuye no me ba no otoso na no se wo yare saa no wo yare kasa bon pempem saa wo nua no se de no ko chinchina ja me de minim me ya me kwa ya se wo ya ma me diefo enti wo ye diefo a wo no ne hu nsam ka kire wo mo no na ma ya ne de me de me ba yi ase no mame me ka bibi anya na sesi ayi se dia keka kuro ye on say oba no we ya say yenya Ghana hayi obi kura kopa adwuma no wanya so oba de sa na koye kopa adwuma wanya na o say wo na wo ye no ani se jase se no de wo ya de no wo kumi kwati menua no ayasa me kunu ye no menua no ba emi etena ase di asam no ma wa mo pata mi kosu ya crate ya pata mi kosu ya crate ana me je yasa yenya biem ho wa mo ko yasa wo ne ya nete wo na abete eni wa mo ko ye na no mo afrase akura sese afia yesi mu ya ko nhia mu baabi mimi ya sofo mpanimfo mi ensam kode asore metezi emma wo mo bai ese ya be ka asam no wo mo patakosu ya maje ezo so ya boa omko ya ne asa tuagu so se ama de wa ya de no prome ya hwa ta se me prin na wase ma aye edika wase mi kuram bode a na se wo bo mani we emma mani aye se ko say e ba cho yam say enza ka no ni ko mo hello minu am aduba Nhyira FM ja apanyin fosuni ba jo ane e ba cho onim e mame amesa oya me mame ba jo ane okay what the abeda yen say ne mano mo bonu baye say ono na eye mo na ebro pa de enye asabgeto abufufui yese mo bono pa na o kan sa yentimi nti ono kwa de pese efra no ebisa se so eno kre se de ma me kan etesa na de onim fa ho no no ama ye ne etiefo ati odaroma ya me daze ya me ne so me nya me na tia ono wada de ase me we bia ase so ho we me kwa duma ora bo so kwa fi na me ba na me kwa me nuri ndi ni akwaso bia wo mo ba yo mo ti bia da ni mu pizza ya na asa na tatu ya so mo kokoko ama la so kra no e papa wo na ji ya me ko dwa to na me ma me mo ba yi ne pa na cho se bibi wo sa na
ajankwara de ase ayo mu ni mo mo bia ma me di ja to ma me mpani fo me ya pa ne to ache na okay me ba jo ora ofosu ye ro ofosu me ba jo wan kasa no obo ko adu se wo mu nyina wo ana wo de wo nka ho wo se ye nyina ai oh aja no na mo papa kura aka ho na mo papa kura aka ho no de ase wo firi mu ana me ma me se me fosu bo no Nhyira FM aja me ba jo wo mo ne da ya me da me ma me da me bo ne da na unuanom me ba jo unuanom aka dodo sai na unim se wo mo tena mo nsa wo ma me so emfa se wo nka ho me kwa me nti kuro no mu na me ka sa me kwa djuma fe na me ba me nam kwa me nu ikura baby ono wada dia no wa bitale ano ono se me bono okay awo kwa me na me bono na me ma me no wada kama na ntia se so nka me ba jo o ma no mo yese ma me enum bobo mo din ni entie ai o de empese onu amobodi akwasi ana ya best o mo bo no bobo mo din ni enwese wo ba we nka ho a o mo yese bo kasagu afidie nu madawro nyaako abo na hwan entwa ene de otoso na anu amese wo ya de onu se fe ne sei wode amotuwa ena se ahwa biem aka mienu ena we me ni mienu ka chira nkroma no morome ene we me ya pani ya wo kasa de ya morome o mu mienu de obi amfa na sanka e se o ma no mu mien sa na abo ya be man de obi amfa na sanka ora fosu wadaroma am say wonne unua nkroma de oso yi mofirim na de etiane say asem kese sei abeda ho enye ne adena oba bre wade wadrei na ebro ene anitan beibo ne ade a chese ama na setan e basa one nam mantwa opanyi ntimi nya bibia amfa ho aja me pa cho ndi wo ma na ote wona sabi ma na me ma na ote wona obi a o pa ndi o ka ho me ha be say won eme ya za matu ya ma na de ye ko njira eme ya na ha me so say me na no bebi anu baba ye wo ta afidie so sabi abusia na so se nkwana na bi bi kura yo bibi aso o be ma babusia pa ne ma ne so ana bi o ma transfer akasem no ne mo manya ho na esa nko odi akoma bia nkwana na no kwesi o ma tema wo Matu ase mebo aja meba ya me pe ayi satra sofo ma me no commentary okay ya methodist ni so wa ka bibi sa me bibi sa ase o mo ntema ja dan ho ni ya no ho yo so di me no sabi na ajenye wonu agitum e ma me na agitum se wo se wonu na enam no so ma akwana ni nya yare e ma me na oba gitum onu abie na no kan wonu me ma me no wonu abaka se wonu so wonu na bo na dam ni ya no obadam me ba jo ma me kan sa asem no wo hene ai bra asofo ne baya na me ma me no oto na asem on bana asem ji wo akwala na se obe hu na no on bana asem ji me ma no on bana asem ji en mi gaje ogu me ba bia me fa bia anai fo ma me se ene so ya kan mu ya hiu ba bia no me ma me no na asem ji wonu amu aka ne prince onu na agba kwada ne dam onim e no se be na genye anu so na se bia nzo no oti kumasi bi gaje ya de no ana kwa na batala bia zo ama me ma tse se woni no kokoko me ma ba ba pesa tire sofo tire wonu ane ba tse sofo wa wada bi ase wonu ebi obabu omu okay ora ofosu wada roma wada akoso on panje ama ma mi waje tu ba ma ka so nyina wi me da me ntikro mu ama pata danu ana nze kosi akreti ana kreti yenu ya da pata ma me no ama waje di bia tu ba sofo na bompa ya guzo ma mi nim ni asa sia tebe en wa ase na no meto no ya fra me fon say o ma me ho fa fa wa tinjira sabi o ya ma me no to na sa o mobo o ya ma me na o mobo yentimi mfa ya ni nhunu so o mobo na o mobo opanyo ofosu me yenya ni say yenwe ni say wadawro ma sebe ya mo ho besempa twa mre ne de ya adwuma wadawro ma onse mre ne ya aso se de be na asomdwe be ba no se de o kase sebi woni afi unim no kren so o koma to di say yes ya tetu kristo so mo a enim gu ase enye
mfata kaniba te sɛ dia wo kame no ya adwene enti ebe ye ne sɛ nka abusua no mpanyimfo a omo tena mu bi ma yesiesie no nka ebe pɛ sɛ ene na wɔtwe no ye mpa bi nka wo ho na wɔn mmra na ye ntwa asɛm no tiawa sɛ dia wo kan na emboa sɛ te saa sɛ nte saa mo ba bibia to betwa na wiase nyina hu sɛ ampa sɛ dia wo kan ma wɔnya mɔbɔ ɔno ana bibi ha no ɛne wɔka ne nsɛm ana danye saa mo ne baba mo so na wɔgu abusua no ho fi na ne ma nyina ye basa enti ye bɛsrɛ wo sɛ bɔmɔden na ye mpa abusua no mpanyimfo miedu bi nka ho na ene na wɔtwe ye hyia Nhyira FM ha ne mfa ye ntu ye ne ntwa asɛm no so na asomdwe ntimi mmra ye bɛda wase say frau agye so mo oyade pa nyamisha pa mo oyade abusafo yenua afusu na yenya na ye kwabena ofusu maame ne ba ko ene ni di nkomo no o kirem se ente sa na maame na ankasa kasa o kanu pen se ne ba na o yare no ono na ye ne sa ente ba sa de amuso otumi so mo bo beyi se beyi no ye beyi nso nipa na ye is a wa ojo ho ntre ha de a ane na de da wono nti ebesra abusafo ane atiefo nyina se ene na wotwe ebehia na ya hwese yede asem no betu ba bia esesa yede to na me sofo baako ATM ye krowe so manso nsian na Believers Power Miracle Church pastor Yima one we yire sofo maame Yima Awurade Nhyira mo pa na me duro de amama afia ante afia no bi afra no kru Mr Paul enanana Kofi body munyina mo manso nsian na ofa Peter munyina mo ho Awurade Nhyira mo papa se mutie ndebia emse de da wono no nana mo yembram na afi ye monitor akosimfa we nto asomaye na afi yebre no aso ana ye bi mpacho ye ntie we mami kakra me kan se ba kan se we ye mo ade atwe aba mo bo ye nyina ye ho ya ne mom ebia na mami ente sa enti ye minim sa ebia na otwe se ne no mu nyina beba me paresa is dia dure dia em se Mami, asem ni bi ni wo kra yetwa bi adanse. Said de menwa be ma na ka no se wonyi ni sa. Na ba akona na adwene ho ate kakra. De bi ono kunti ebetwe na nyame yadom a. Mo efiara no munyina aba. Ye da se. Ebe hunu nukuru. Na ye bi na ate ne nkanem se saa na be ye. E se be bi akoto na antoyie. Te ne kan be bi. So far santi enti o ti awa. Se de ne ba ne kasa no. O se maame no kase ona abone ba na yere edam. Enti betimi abase sansam na maame ne keka no enti na ma omo so gina so ye de ben ebo ne bayi but de betimi aka nyina ne se ye ntwen na omomra omo ba ye be hu ba bi ye de asem beto me da so for santana ten ka wi the number betu dwa AK47 na afi ohun se awon de wom na abo akosi de minute na other ma fa we into aso na time no aso ewi condemn kosi yama mi on say na no me kan say ye hwe ni pa ni munaten bi oti afefe nso bia na niema bi nkoyi nyese na adwe mu ne kan 70 years ma me not ho sa January next month the next year January ma me otu no nya 70 years fi edu aso ko na nimpa general bomb nyame na aye na dum kra hwe osiri kra hwe ne si egunanum wanyini we kra nyame bi ono akra keka se ne ba no na abo ndam kra mpa we kra ya tufo bo no wode ammo tufo bo no paso ye adwuma obu aba na aduane adi cross wo ma na aduane ni mwata niema kra de amano no wo se wo nya hwe mfama no nyo because menopause na ene sa okay ebinum wo ha itimi basa no bi so ane de ni enyini obu ha nyini unyini duru kuduru ba bia fe oni ye bitimi be yetsa akwada wo ka asem a obiti wa hwe be ka se ade na maame keke bayi kura maame odi agro ba gi atum sampo ebaifo yo mfie bi wo ho ma obi dia ne ho asem na ye bibia ho yeah untimi wo fa na asem ne bibire a obesi na bo enso bekum no sebi da yakrubu okro da won so bi ana wakwa akonya bayi kwazimi dase ntimesre abusua no se nkwara no omunhwe yie se de ye papa e wo kai se wono ane ba no ne papa no akora ne maame kora ton sa no ebia nyine ka ho okay
ebinom dia wo mo ye no ofie no basa atu hwo maame a otu fefefe maame fefefe ebia na me kan bi kura ne makura bi ate de papa okay si ye hwe maame a otu o hwe obi an ho kire ne kom de no o hwe de body otu a onye obi e kom de no onye obi ate bibia ne man hwe no but ebia ne man kitinkiti bi nso nkoye e wo no ankasa ne life mu ye nyini na akofa sa ade abantimi de mesre wo mu se wo mu hwe ne ye na ho asem ka eden na no agya manso ni tikakrakai ne ma me firi mu ye nura ekoye ko hwe ay mo no nam because ohun se bibi afiri no wona de oba asazi so okay onyo wudi ya no etise ho na nyame de kokopie ye nyame nim se despite no ma me nom ne ayi omu nyina wo ho nom nyame ya mo anfufuri ho no wodo akopie se be ma me we mu nti ho na obedi nani ana so be ne den kakra wa ho den betumi bia no ye na fabo ano sinse se bi wadwene mu kan wana ukotuturu nsa aboro maame ana maame ne nkasa me na me yewo agosim da senti e betra so ne ahwe ewiye no sade ene ba besi akwa afa adaroma na ye wi bibi anti ye hye tiefo bonne na wotwe no ye behwe se won beba na afidi wo bia so ye beifo so onye beifo sade na yakọ na ye hu de be agosim nti ye ton ne makakra adaroma de ka no Abusia International Power Praise Chapel so for Daniel friend of Power Man. Prophet Kingsley Jemfi was say yankan cho se bra na wo mo na nyame nam no so ji amanfo pi efri won mu haw mu na wo so de no nyame betimi anam ne so ama wade wo ho kra enti tumi kanabra na prophet emwo wodo ayi bia ba ma me ye ma me so ye we nyina ntu ahwe abaka so obaifu camera na no so nti camera na won said will behave ni bibi tu say bibi nkoye nyini ne ma bi hana nti mesre omuso omonto mbo ase ma me de ohwe ne ma fefefe ye eni fefefe o ya baba wa nkamche wa akwasi ye kosi mrena sound ondem na o kasa no be da kasa fo bende isu jano ode oyo nwaso bi abadwa so your friend odumja oil adwuma papa wa ya bodua no me bi da so woto ade a yento ne ma bi abrabo wuti se bibi nkoye kopo odumja oil na emwo enu achiwadi enku ni semina nso aka ho nya bi eno nso de ebebo papa de dware na de sra na de ye niema ohoro nsa na de ebebo ma asetran no besesa abaifo brunya na ebai wo beka wo ho chase ebo ho ban na wamfo anya hanam ama wonse upe oye semina eni nkuni bia to aba Nhyira FM security checkpoint obinya bia to ana saudu ani chim na kuduru techima ya banti bi ewo commercial bank na chi wonu ma otompaboa bra Thomas obinya bi ogawuli ewo nkran new plan station ehonso buso Prophet number no 0500550222 0500550222 anase prophet nankasa number 0556949087 0556949087 na ne prophet akasa owo kuma se mamponten abaya sabia hwa achiri hwa na abehuno nesbi yesunsunu sunso ba yemu akopa nesbi na enku omo mfiri yem ope sunsunu ewo Ghana enim ana agidin amanfo nim no a ye friend nesbin asunsuru asuntura tamfo ogu yem adane apremire ni akire bena na nkane ni nyina ebekum wo mo udidi ana onum atoso ontitintesuo obuto ano enyo noko uyem bobom kurukuru obomfono ontitintesuo eye nesbin enes chemist na dia bedwaso akoda wonya mfie mienu na intibenom enu achi abusua nchemfa obia betimi anombi na niema akoyie ede amawo uko pharmacy bia bewa ebuso ebia wo fie wo do ututu oba school fees na so akra na se ona dwen mu no unsa adwen na da adwen no ayetebo eniema nkosu yie bomodia se obema akra na nupa ebeboara ma Kenya na adwen no na bribia adwen na timi akakai ama osua de ehunu edura yakofa de abadwa so your friend Brenex syrup sa Brenex syrup yi unya bi na de ma akra no a akra na adwen ti ase no anu bi ma no ye ba kire no skun bia no otimi hunu enu achi ahode nu ewom ene niema ewom nti eboa akra ne kaka ne skun bi obekum bi ase akra ide we ye brilliant ankasa obesua de na obehye woni munyam dache e wo skun fi se wo tue no mu enu achi bia oba no ntimi ne di akese
nanum ntoso bomodia na bo no adure friend say kids syrup Kidic syrup onya bia ebebo amakore ne didi kama na boost immune system no yare bia ba na akwatia e de aboa kwada no na afi otumi asuade hunini yie akwada free busuminsia e de kopsim finchi adumienu omunyina etimi enom Brenex syrup ana afi Kidic syrup na M1 no uko pharmacy ahodo a obenya bi Olson's chemist Lancer chemist Deni Pharma Have Pharmacy ana afi pharmacy e wo nche ho a 0244560296 0244560296 na no no adwetwe enkomo ensa pa e wodwa so na yagye atum na ye nonom na eboa eye ensa ba akopɛ eye Charlie Ginger Liquor ya ye kan na eye adwuma papa uyo ba ana bema na onom Charlie Ginger Liquor ya ebo ye emonum toso timitibidi ne ba ne mpamu nso adwuma nso a utimi dwam oba osuso otiate nka ema wankasa unsa mpa mpama adwuma ye no ayewde enu achitie ene se opese odidi kama na oye tokotoko a eye Charlie Ginger Liquor na de ne se ensa pie ne wodwa so ayese ye de akakaduro ni atadwe ne yeye de odi ka de atadwe ni akakaduro ye ensa eye Kems Malt Beverages Limited woman na de Charlie bae na ya mo aka nyina nso so ehu se se yetimi de atadwe yensa ene akaduro no mo nyina asombie kope Charlie Ginger Liquor ne de ene se de tintie bon bra ne se ebetu mo sisimi yeden de esi betu bibi no de ne betu ebe pomra ne ya ne nyasem keto mo se friend utwe betu nyasem keto utwe betu ta no sano sana mamvula ne amam for the friend utwe betu nti so pebi nanonom upebi ana akọ wo maso na hinso wo be atonsu Ramzia wo number no ye 0246955678 0246955678 na no makasa Charistic Ventures wo makwa for dry friend say Zahara mixture and Zahara G capsules nam yade aduro no eboa ma oba ana bema obema mukika oba obema mukika ya ne suboni bigu unya eye Charistic Ventures Zahara mixture and Zahara G capsules eboa ema sa nam yade nyina no etu efiri ho what is Zahara man capsules e de aba eno de bema ebebo ama wahimfie bema no emu ayedin na abo adwuma watumi abone yie upebi ato a ukọ pharmacy ne herbal shops ahodo mu a obenya bi ato anaso be 0246348334 0246348334 na no makasa yadru nana ya bi na so ye esu kwabere suje esu se bra na enema ekoso abrabom no enye no masa enkoyi bra se bia ya bodua pa udine bantama e bedane ama afei ni panate no ho dua bia ya bo bia esu bia dia bodua bia fabra nana ya bi na wonfa esu kwabere suje enane emfa emawo enu achi e bia opesika ade aye adwuma wo ye adwuma zika banso ntra wonsem enu achi abaifo tatao anu achi wo pesika anase ba ato yefunu mu ana wo pe ba ato nsa so nya bi na nasebra e ho ateche ne mpu de yare ba na atete srasra na asaw yare esu kwabere suje ewo agona asa man na ye bi si na otwe bia de bia ni paduo no ana eba ebe sere su hade osuso bra na o ma obi sika onim ko be faso eba onim ko be faso yare na aba onim ko be faso na wotu ase ede amawo agona asa man obofo ka okuma se kejetia Dr. Mensa ho na abafaka Dr. Mensa anase keo honso so obenya bi aka ne bi ne wafa ufiri juso na ebo ananso ufiri kumase ne mpatamu a bia opeso kwa aguna sama ibusa ka obenya bi frena na ya bi ne number ne 0243 134535 0243 134535 anase WhatsApp number wa abruchira no WhatsApp no me pa cho WhatsApp no yen text brofunko guso ne mu be kasa e de guso na ya bi misro me hawni
yie boa me ɛnoa ne sɛ wakasa gu no WhatsApp no so na ɔno nso botia no wa reply o sa pepepe ne number no WhatsApp no yɛ 0557 667 510 0557 667 510 na wone nana ye bi asuo kwabresuge atwetwe enkomo Prophet Kofi Owusu abandenden the Spirit of Fire Ministry bo come share papa bia obia no me ma adwo na afi me papa Mr. Baini wono ba Rosebank no mo USA na Mr. Bans wono Germany nana ma Madam Comfort Sidua ane Christabel Mensa no omu nyina Friends of Kwesibo afo so ye mo mu nyina adwo papa condemn na ade ba ko ho ne se osofo asante wodi eduru bia badwaso ye friend say AK47 wodi tidin na da so no to bia no wa to say AK47 je bomb nso de on person de beba de bomb no ba hwe a obachichi nkura awri puo mo de mpeni sa nto de AK47 apa enye de eye kiki da bi we je na djuma wan kasa kro timi di ho adanse bi wode ma wo no di ka me di ka try we yire kura gichu se